Nana, ɛdɛn na ɛkɔ? Ah, biribi abɔkɔ bɔ so a wohwɛ a yɛhyia no. Me sɛ mehwɛ a wasesa mu. Ɛyɛ true, ɛyɛ true. Ɛyɛ true. Ɛyɛ. Bi kakra kyerɛ. Oh, ma mɛka kyerɛ Ghanafo no sɛ hairstyle wei wɔfrɛ no tɔhyeɔn. Tɔhyeɔn. Tɔhyeɔn means new face of her life. No hair na mayɛ dɛn mayɛ no. So Ghana should expect something better from me. Yare wei twam a, wɔhwɛ me bɛsi wɔ Ghana. Me fans no, mo support me te sɛ sɛnea modi m'akyiri no. Mede respect no bɛma mo all the time. Ma ɔbɛka yɛ asɛm bɔne biara, mede me ba deɛ, me so memfa no nkyɛ no because obi a onim adeɛ ɛwɔ me mu ɛyɛ Shatta Wale pɛ. Still na wase Kwame Eugene yɛ tetafo a. This boy flat and the chair make brrr ɛno mpo yɛankasa but ma mɛka ne sɛ soldiers wɔmfa support ntaa yɛn akyi na da biara yɛntumi na yɛ dɛn ngyina nti sɛ Adam kɔkɔnsa no wɔnda load no mɔ na mɛba bio no de ano yɛ den ano yɛ den nti wokɔ wokɔ high life wo wo ayi wo ɛsɛ wo wopɛ sɛ wo ti si high life mu woyɛ sure sɛ Ghana fo bɛgye because we know say your style be different. Yeah, one thing is high life na mekɔ mede proof nkurɔfo bi wrong sɛ wɔn na wɔ believe wɔn sɛ wɔyɛ high life, but mpɛ sɛ me mu wɔn sɛ high life no yɛwɔ nea ɔwɔ mbɔ mfa da na ɔto mu sɛ sɛ mekɔ baabi na wɔyɛ ade na sɛ menim yɛ a, instant na ɛsɛ meyɛ mu wɔn sɛ dɛn menim yɛ, but mɛyɛ mu sɛ meyɛ okuraseni aboaboa ɛna mede abɔ me bla. Ɛna wobɛhwɛ sɛ wɔka high life a, ndwuma a ɛsɛn ne message, it's not about sɛ debi ɔdɔɔdɔ nso ɔdɔ de nsa nka yɛbɛtie Celine sɛ dɛn, but Ghana ne yɛnsɛn ne message. Biribi te sɛ Adam Kɔkɔnsa, obi bɛka ho asɛm wɔ yiwe wɔ yiwe edi efi edwuma mu, obi bɛsɛ wawale abla a wo ani agye na wofie edwuma mu na wokɔ fie na wo ne wo yere akɔyɛ dɔ papa, wobɛdu ɔno wɔ emu na nti ɛsɛ wo send ma message mmɔfra mpanyinfo. Nti tetefo no wɔka high life a, Nana Mpedu, ɛɛ ɛɛ ɔpanyin Kɔbena Akɔboa, ɛyɛ me nua Akɔboa ne papa, ɛɛ aa Adɔfo Ampofo Egye mu na ade wotie wɔn dwuma no wɔtoa no wɔ send message ma mpanyinfo. Nti wɔn sɛ tetefo no ɛnyɛ easy sɛ obotum wakɔfo wei ne girl because wosuro that time so nyamesom so nyɛ dɛn ɛni hɔ bebree. Nti na wɔn message a wɔbɛ live bia no ɛyɛ message a ɔno wɔ nipa dɛsɛ na ɛyɛ sɛ ɔde yɛ dɛn wɔde bɔ wo bla. Nti sɛ yɛbɔ high life na de bia yɛyɛ ɔdɔɔdɔɔdɔ a, nti message na mpanyinfo anaa mmɔfra no wɔde bɛtu wɔn fo na wɔbɛtum ahwɛ obɛyin kɔ na atena anaasɛ wɔbɛtum wɔn sɛ ade wei na meyɛ a ɛbɛtum ama akɔ nkan saa message na ayɛ wo. Nti wo wo wodwen sɛ high life scene ɛbaa fam koraa nti na wafa ato wɔn so sɛ N sɛ high life scene no, apart from mpanyinfo na wɔkɔɛ no ɛna Daddy Lumba mo na ade fi hɔ no, mehu sɛ nkaa na aka ne nua no agorɔ bi na wɔyɛ dɛn wɔyɛ, but music industry na wɔnka nokware. Wɔyɛ wei te borɔfo, wei yɛ sei, ndwom to borɔfo bi enum o. Yɛn yɛ aborɔfo, sɛ yɛyɛ aborɔfo a nka mmɔto "Don't go my own girlfriend" remix, but yɛn yɛ aborɔfo nti to ndwom na fɛ gya wo nana bi a ɔwɔ fie message na ɔte hɔ a aberante ne ndwom yɛ dɛn ɛka nsɛm o, because ebi a na waboa nipa bi da na onipa no ayi na ama na ma kyerɛ sɛ Adam Kɔkɔnsa nti ɔde bɛ a ndwom wei ɛka bibi, but de bi ɔdɔdɔ den sɛ ɛyɛ wɔdɔ dada o. Adam ɔbaa no wambɔ no wɔyi ne fi ne mfe nti wiwi mpanyinfo yɛ wɔ feeling dada o bakyɛ wate so na mpanyinfo na wɔtete fie no wɔn na ɛsɛ yɛn wɔn ho yɛ dɛn ehia yɛn by music industry mpanyinfo no wɔn ka nokware because wa select wɔ artist. Ɛyinfo no. Music industry mpanyinfo wɔn ankasa wa select wɔ artist. Artist bi ti sɛ? It's okay bɔbɔ, it's okay. Because asɛ yɛbɔ show bi a ɛnyɛ dan na ehu. N sɛ show ne de me show a bɔbɔbɔ na me hu mu ɔno bi a mekɔbɔ me show so ade aseɛ. N sɛ shows de me bɔ shows ankasa, nti sɛ ebi a mekɔ baabi na show bi fla a ebehyia a ayɛ sɛ wogye adwuma bɔne kɔsɛ ebi a na wei mu ohia wo 10 o'clock wɔn ebu pi wonim sɛ wei yɛ 10 o'clock nti wagye obi so ne sika wobɔbɔ 10 na wakɔ ba ebia na wayɛ late na onipa na ɔgye ne sika no wobɔkɔ na ayɛ problem ama. Na ayi wɛ wifi wɛ? Na wifi de nsɛ wonim sɛ onia nsɛ wobɛhyia mo airport bi a nice one sɛ meba mfa wifi ama. Ɔyɛ wafi o. Me so ma afe no. Ɛyɛ tete koraa sɛ asɛ deɛ wabɔ tuma ma no. Mo pɛ no kum o, ɛne yɛbɛka ne secret sɛ ɛne yɛ sunsum asɛm o. Dabi o, sɛ wobɛka sɛ wɔmfa mem no yɛwɔ Wim etumfo wɔ hɔ. Obi botum asɔ wo ano anadwe, wei so yɛ anadwe, wɔbɛka word bi, wɔn wɔde bɛkɔ. At the end of the day no, na nneɛma a ɔhwehwɛ no asɛe, nti wɔnkasa anadwe. Yeah man, nti ɛhɔ no yɛbɛhyia wɔ dan no akyi hɔ secret. Ate, ate. Any upcoming project bi a fa to dwa? Nneɛma bebree gu kwan mu ayɛ dɛn ɛba na mede me nuanom bi mpanyinfo bi te sɛ Kɛkyɛ, Galaxy mu na ade nyinaa mede wɔn ba. Nti saa nneɛma wei. Galaxy saa nkurɔfoɔ no mo hyɛ hɔ? Ah, wɔn ɛyɛ wɔn yi. Sɛ nyɛ 2020 saa yare wei aba a, nka wobɛhu artist a wɔyɛ dɛn wɔreba. Because wohu sɛ ɛyɛ hit by hit. Ndɛ wo song bɛyɛ tumi ayɛ hit, wei ne de bɛyɛ hit. Ebi ama ɛbɛba bɛyɛ next 4 years no, ɛba bɛyɛ more than ma ɛbaeɛ no. Saa na ade no te. But wate ase. Nti wɔn nnwom na wɔde ba no, but me I hope, me menim sɛ nnwom no yɛ dɛn, ɛyɛ hit. Kɛkyɛ, ɛyɛ hit. Artist bebree wɔ nnwom a ɛba ɛyɛ dɛn, ɛyɛ hit. Pop Skinny, ɛyɛ hit. So wɔde aseɛ. Nti Ghana wɔn watch out from Kɛkyɛ, Galaxy, Pop Skinny. Wei dɛ meba o. Ansa na abɛkɔ. Metie o. Wo ne Nana Romeo di nkɔmmɔ bi. Ɛwɔ Accra FM. Na hɔ no woyi bomb bi paa na ɛnyɛ asɛm ketewa. Metie Sɛ o. asɔfoɔ no a wɔkɔ Bible school no. Dabi, mɛnkasa bebree. Ɔsɔfo, dɛn na wɔfrɛ no ɔsɔfo? Wɔka ɔsɔfo a, ɛyɛ Nyankopɔn na watu nkurɔfo bi asi sɛ wɔnkɔ amanaman so nkɛka ne nsɛmpa no. Jesus Christ ɔbae, ɔkɔɔ Bible school. Mbakyɛw, ɔkɔɔ wɔ University of mɛwɔ Accra n'akyi wei mpo ɔfrɛ no dɛn? Ebi a then time na nnum mmaa. Ɛhɛ, then time na ɛmbae no, ɛyɛ nimdei. Obia Nyame wɔwo wo a, wama wo nimdei na nyansa dada wo. Ɔsɛ ɔde sika mpɛtea biribiara hyehyɛ yɛn nsa, ɔde bɔ yɛn abeti na yɛde ba asase so. Nti nka yɛba mpo ɛnyɛ sɛ yɛn ho kyerɛ. Mbakyɛw, wotie o. Bible na ɛka saa asɛm no. Nti sɛ me patapaa mu wɔ hɔ na me ne me team yɛ wɔ hɔ na bɛka sɛ mekɔɔ Bible school nti meyɛ ɔsɔfo a, okay, yɛn nso yɛkɔɔ Sunday school nti yɛmba w'asɔr. Because wokɔsua tactics bi a wode ba bɛgye chop money afi yɛn hɔ. Yɛn nso yɛn chop money na yɛde bɛba wo Bible school no, yɛn nso yɛde bɛyɛ showcase ayɛ dɛn yɛdi. Because adom ne ɛba wo so a, Nyankopɔn sɛ adom ne ba wo so a, sometimes ebotumi ama wɔte sɛ wo kasakasa, wɔbɛkasa wɔ abɔdam. Adom ne na ayɛ dɛn ɛpush wo saa, ɛna wɔfɛ no adom. Wobɔ w'ani bɛba wo so na wogya carnation ayɛ dɛn wo preach. Surprise, ah, gba wo ya na ɔyɛ wi, gba wo ya na ɔmbu ade yi, ɛna wɔfɛ no adom. Na sɛ wo ka sɛ wo ne ɛɛ ɛɛ yɛ papa kɛnɛ yɛ yafo yɛ adwene on sɛ wɔ expose some of the fake prophet ɛwɔ mu. It's very important. Yɛn maamefo bebree wɔde ade bi akata wei no so na wɔtwe wɔn market na wɔakɔyɛ ne sika na yɛ sɛ wɔde hwɛ mmɔfra na wɔde akɔto collection, wɔde akɔto oil, wɔde akɔyɛ sei. Bible mpo si yɛnhyɛ yɛn piem na yɛn bɔ mpae, yɛn fɛ yɛ gya yɛ dɛn ɔwɔ so. Nti which means wankasa nipa da sɛ na wo believe sɛ Nyame bi wɔ hɔ a, na wankasa lock wo dan na wohyɛ mu na wobɔ mpae a, adom bi bɛyɛ dɛn ebɛtumi epue ama wo. Nti ɛyɛ dɛn yɛ na maame wabrɛ na Nyankopɔn ehyira wakɔtɔn wade wankasa wode akɔ sɛ akɔma collection, wo ba na wokɔ sukuu ama no ahen? So we don't trust God. Nti asɔfo no a wawɔ se wɔkɔ Bible school no, ɛne yɛn nso yɛbɛkɔ Sunday school. Nice one.